You could do Kumasi, yes, and Quara. Yeah. Ukasa, hey, Ukasa, hi. I didn't think a source where the Cosa did the best Berekum man say, woman, you Berekum. Yeah. Says a Miancasa was Danamutia. Berekum my say, Minyani Kontihene. Nasabi, you continue no buying a continue Sakujaswana. Yeah. And I'm such an Anna. Say so. Now no so Kontihene Asante is sign or country na country way. Yeah. Country who ya could say. Berekum for a match them one say. Yeah. And then we say you see big Kumasi. Sabi yet Yahon is here. We've been seeing him baby in Fanama and my Berekum. Abusuano finally Berekum Manhyia atumi abusuan and obesi bibia che kotoko hene mechia wa therefore che di Ghanaian Asante ya otoso mienu enti Berekum Manhyia na kwaso ame ya hene ye danase abona baso se otumi ekura ne mudie mu se Berekum Manhyia na wantie de nkofo bi ka ene mframa bi ana ebo na asumdwe tumi ko wie no no yeguso ye wo ho no ane hu se press conference awodo bi ekoso Kontihene ene Mr. Tabiri ya obepa konwani bi adi na ya fama no no mode ho hia kwesi nkonwa tumfuturugu nkofo ni enra yi so mekasa he na ayese court da ho bobo na nko ba bia nti no enke hu hye da hia mesa na so du ba bia na nipa bi pese o monta na mamre na amanye bia na ekwa echia na ekwa achewa na yepese yeso ye di anotum bi ne yeso ye kansi sudua na emo mu hu so otwunu mu tan amamre na amanye no wo mu ntumi ensesa no emfa de wo mo pe emumuma Kontihene na be kansen bibiri oba menhia no ye nyina ye hu se de esi koye se dua oye no dua broni besresere ye se we kwado ye makonta oye misi oye misi ni nyina achi no sa akwa akotena onom ne nkofo no sa akoto kese esi nkonwa eye press conference obi fi asem Kontihene se wo si hini tu hini ewo eho a de ohima abeka eno ne wom menyi ni se wo ba no ye to so aba da bi ye fa mamani amane kwan so tena konwa na hweye ya omodo obaye nti be no so ba the same process na yeko na busuya meka ne sei no onti ase yenko na yenko hwe video omienu nyina akasa yenti omienu nyina mechire Berekum Kontihene ya ono akasa na ye sinase hene na yensan konkutie owura Tabiri ya ono so fra America aba obepa konwa ne biadie ya wo kire se ono na di kan di Berekum akonwa na so ya fa konwa na ama no mo yenkonkutie omo hawo nyina emra sisia Did come fast that mass of you are. Yeah. Oh, ye na do o da. Yeah. It also me no. There's that bema a corner bushia. Yeah. Papa say, Yeah. a bushia paying wa ha. Yeah. A bushia for a shake na the moon see. Yeah. Na senia Bibia ye kanu. Yeah. We are no cray ba kope. Yeah. Amamre so ensesa no. Yeah. Na sa oti wi ase na ba amfa no cray e no kredie ama wa sitrem. Bibia nkoso. Yeah. Nti asema na kra so hine akan. Yeah. E no cray to do. Yeah. Berekum akonwa. Yeah. We will say because 71 years. Yeah. Nya kwarasa. Yeah. Nana kwa mabwatin the say akonwa so somewhere 59 60 hono mi hu ye. Yeah. Na ma di 5 years. Mi hu. Yeah. Nana kwa mabwatin de no ba wiye ye nana bwachi samba biem. Yeah. Eno so ye hu ye. Yeah. Ni hu ya na say abusuafo no ta na chi. Yeah. O man ta na abusuafo na chi. Yeah. Eni isi you know kori nyina ye den yagitum. Yeah. Sa na isi ni. Yeah. If you say why any sa na odi ntitimu ni papa mu na odi ba. Yeah. Nsema ekwe nyina sema na kra so hini kan. Yeah. Me sheda ko ekoda Kumasi the 4 days hotel. Yeah. Ekutie bi. If you say me nya de Kontihene nya de abetra say. Obi nkotie no meka nkyere wo. Yeah. Nsem nyina ayi manim sem. Yeah. Na ne hu ye ne say. No kra ma manhia. No kra me kan nne. No kra ma manhia. Yeah. If you say sabi o sa semba na say
ye de betu adima udi asem no wie udi asem no wie a na aba ne say wo siesie nipa ntam be o sa hina metu se ka se na medifo wie a medifo a ye be siesie chew pabam yo mompa mi nu echew no onfa nche na abuto ye mu ayedan aba ye hu ne sa ye hu ne sa nti siesie ba bi eduru no me dese ma hu wa se Berekum na sese mo ma ye ma ya dwen na so. Obi a ntimi sese Berekum kan ya ankasa ye ho. Sese abusuafo. Ohini bia nso ni wa sabisabi o yesi ohini abusuafo nka ho a ebe yi. Asem na ba ye no Johnson kwa to so yanko. Adenti na sabri yesi hini abusuafo yin nka ho, adehyepan yin nka ho, atrankonwa nka ho. Na wudi hini ne sai. Ti mekane pense Kofi Asante ko nwa assembly de no kure ni nyame anim ni wa fa mamre na mamne kwanso me o sa hira metu emi nyintu mamne ba ebi say ye koduru kuma se no se mo hwe ya na ya so aye ho Berekum ye ti Berekum hin wa na akoso akire Asante hin da wa akokotu na ni ma ye si akonwa na wa ha ye wi a ne de ko che enu po de fast okore man ne so ye ko du kuma se ya ye se nkwara ukasa hai adenti na so e ho de kosa ti de best Berekum man se mo me anwe Berekum ho se mi ankasa ma dan mutie ya Berekum man ma se menya ne Kontihene na sabi o Kontihene no ba na Kontihene se ko dwa so ana mi so a che na sese so na no so Kofi Asante esai no si kontre na kontre wen kontre hu nya ka ekode sai Berekum fo mi wa kokodu fo wa ye de ne pese ka kire mo se ye tamochi mo miemfa amamre ne amane nya adwuma me Kontihene na midi no sabi o ayabusu na de me bae mabusu apan wa me krofo wa kontre se yankasa na kro no bi chia ya na makru na chia kro bia Kontihene na eden Kontihene bia ni ho a omre Kontihene bia no ade kwa obetra se enko ne ehwe enu ntina da se brebom osahene asomaji mansabi Berekum ahimfu bi kwa na obom osahene bibia me ye bia se mo hwe a galamse se mi nyina ye kan ni nyina no ti be pese mi kire Berekum man se kwa ya di Kofi Asante fa so nya mamre na manne no ye nye bi sada nti sese ya me dese sese ya na kra so hini na busuafo no edi nipa aba yedi hye konkron abase na tabri di nipa abusuana na agiatum ama sese me ye mai nyina nso wo ha agiatum sa nipa yi na tabri na ba ade dama kuma so kase de se na boachi ye ma na boachi ye mfie dudu o nyina ye ntimi nyai na boachi na tabri ba o hwe na sa de no onye na mfiri ho because papa no obo beku enti asema me kan se mo bia nsuro hwe mo bia nsuro sese Berekum ayewe Berekum sese Berekum ayewe obi mfiri babi sese Berekum ayen obi mfiri babi sese Berekum ayen se mo hwe ya 1933 paper bi wo ha Berekum for your resolution e de command Asante ni se ye nsoma Asante biem baye na sa time no ne ma na ba sa no mse mo hwe Berekum abakose bantoko bi sie na prampram hwan na twa ne ti yesi ye nko biem sese babi akodu no na boati na kwa mo boati na ye first president of Branford Regional Association oni na ye de man hwe ni munyam kese wi ntimi de ne meka ne se sese ya busuafo yi nipa de na ba ma mre na manne kwanso de na ba no ebonachi mebonachi tom na kon bia be fa so a obi sai no usa wi a na Berekum afa ne ntuma pa fra ente ka se bebri Berekum fo na mekere mo an se na wi yi be se oyesi bi kumase sabi yete ya ho na esi ahine obi nsi hini babi mfa no ma Berekum enko ne sa enko na no mo hwe se na oye ya di nkrofo firi kumase ne baaye se ebesi ni sabi yegu ade ye de nim yansa na wie
abusua nti Kontihene ene yera tabiri ena yete wonom enka no omakeka bebre omaka bebre enti mesume peke ba ko menu bi na mesume de mesume nchire mu di aba me de se woka ba ko no wose ne na ba Asante ena obesuan de kire prempe the first ndu ye di ni eshu ni nyina no asem no mo ka na mo di awan ya na ba bebo mo amoso onana ene di kan suanye ene osuan de kire prempe the first entu ye Santini yeti anumi ohun se isole tuna kaba ohini bia ba ha bisuan obi firimfanti ho bisuan wa ha enti so ba bisuan che kotoko hene dia o ye Santini etimenim die enti amonte ase minima de property ehihye ho ntia monte ase Kontihene edia pa na wo hwehwe Kontihene no minima de crop pot ya o hwehwe wa kunwa no ho se mo na mo pe na oba Manhyia se no obi ni ho mpanti hu videos ni bi hwan na eduojo Kontihene wo ho wo hima podcast no wa asem no ye robogu ye o hima no po rezi ye no ye robo asem no tugu ye enti dia pa na oba ha no mo a obi di ye wo se oba ni ye bedwojo na de ande mo koye kwampo na ye ko yi ohene na mo anko bi no mo bedu ono no ye rasa kanse da bi ene onu nie wo mo ni di ni nyina ye nhwe ema obo ni di no so bia ka de ompe woni ho anase onie de na mo woka na mo nyina ase obi ani ne ho asem bia ka nti afi ade ni de ye ni nsem bebrebe yi sese ye wie nti ye nkan bebrebe ye so bebrebe na de pesa moti ase enti a yesi so biem ne se Berekum ya Asante na musomo ntia je so fra so koye o yesa Asante ene fi wonom tete no sa na netie ayetu kotena obi afiri ha na wokọ ha we afiri ha na wokọ ha be bokọ akotbo ne sesen obeka wonom no ho obokọ akofiri enti obi wo mom ye nuafo obi kono obi du kwan mu oka ho obi kono okohye ne maame bi so obi kohye na ne bi so ohini bi de ne bakotena baabi obi de ne yire kotena baabi obi okun mu no okoto baabi obi okohu dua bi no okobọ no sese enti amama ne amane no obi a wokwan ya fa so ote baabi sabri obi so na obi so obi konya baabi tena ye obi so eye busuamu na onua ne yese ne ni nyina kanfu ano ensesa hwe cheson pai so mu nyina obi adi ne ho so hwan na so wo ne baabi o ye o hini bia Santehene o ha na oba no eye nimdie ne adwen na mo ba Sante mema befa mo ba befa nyansa amamani amani ne yesuan o Manhyia fikesiem mo nsa se egu obi ama ho obi ama ye bibia wo ho Samamani amani kwan so ohini bi ti kuro bi mu na ohun hia so osesamra ebi wo kuro ni mu a Ghana na woka ho asem na Ghana ne Ghanaian Asante no nchechire etu baka chese constitution nsi ye ni ba bi etumi nya mponche nti wonti ase se na ahema enya atankonwa abram ponche a na amamani amani na oba bepe akonwa no so atena so ohene no woka ne sei o ba be pa akonwa amamani amani ensu eda kromo no so china ponche wo se constitution bi anka asa nti wo mo sa ensu no ho no de mo nya ponche na we yasma wo kan wo hina wo bepa akonwa adi obi obepa akonwa adi na krom nsu a wo besom kro no asum nkonwa no nsuo no ese o chira ponche a wo se memo akuma ponche obi abanya ponche kro nim na ohima na omokwempuro mo brae no omo wi aponche omo so omo pa ponche omo favorite anam no panimu asem fi wonu mu ba ukrom nsuo mpa ponche wo se memo omayen aponche ne mo mo ben honom no na ye mo nya aponche ye chi kokwa edi ne ma panimu a wuti krom wuti fie wo tan hamasifo afọ na obeda hu se obetum da so brache e de akwakọ ben nsuo no abo ponche na so den do wote praga no ko nsuo ni mu a ne ye ne dai etiechi kokwa ye ni ne ma ye mpa ne ye mpe etuba ko be kan we na kromofo na so soro o de bone no ba be pa konwa na di o be kan we no ye mo nya ponche nti no wo na wonim nyansa nti wo no ndo ye ba ama o ma be yan ponche ne o mo amawo ekwan na wo de aba na be duru wi a o be ka che o mo se wasan ya ba be twam fisensuo ne se wo mpe yesusu ya ma o kwan ma me ye de o pe okuru ne so na wonim kwan ye fa so na no bra sa ade no
na wo ye de hye ti kromo nim se nsuo ni chiri constitution na wo kan no a wo kan ho asem constitution no eba ye no na Asante wo hodada ya Berekum ka Asante no ho constitution no ebeto Asante ebeto no nanom wo mo ensem wo mo mra ye wo mo de kira Asante edibu Asante no constitution no beto ye fa kese no an wo mo hwera nanom so mo si ye wo mo nyama de fa na hyehye ye into constitution na nka ponche ho asem a ye de na wo hodada nsa ma ponche constitution sem no eba nti ohina wo ti akonwa so wo de nanom amamani amani ne bu man wo nhwe de amanyofo ye nti wo nim de nti eme dempo so wa ama unnim wa amamani wa mane unnim wa sinis de wo sa wo ye de mo ye no eno kan hu bi na munya akonwa no press conference a wo be ye enya hwe ohine enye social media so mo de sa side ho for no de social media ho na mudi makonwa no social media no so na mudi makonwa no ya nia bere ya yepede shebrante na ni da ho na dwene da ho to ne bo ase hwa de ha ti asem de kwa dwendwima nsa na no ato asem so no na mo de mo nam na mo keka de mo pen de wom ni de enim nyina tu mfutu gu nkofo ani mo benya nkofo agina mo chinti Kontihene na wo ka no hwan na ebo wo Kontihene no na wo hye hwan ase na wo som hwan wo hye hwan ase na wo som hwan beka se wo fi otiti nyina no mo ana mo te na mo na mo pe na mo de mo abeba Asante wotu a usuan dada na hemfo oba ye na obehye omo ase no nzo manfo ama Asante somoda omanfo ama dwaboda wunnim dada sa Asante wo mo ba Berekum fititi nyina omo ba obetena so nyina uwura na wa beso wo mo kro nyina no wuhu se da bi omo de mo ba esom wo ha da bia mo ba etisa candidate bia so afunu ma na wo pa akonwa na wanya enda wo ho dua broni emeye ho de nema bia wo honom enye na wa de hye kwa odi adi wo mo agege o musika di on fa konwa mo ageta e wo wudie mo yen kampon wieye na Santehene no se do si hu ni pamo boni se do si ye na niema de fa ni nti no de na wo ye no kwa na wo se ko pamo na botiri nti no de wo ye ohima nyina ohima mpo kan so otu nyina mpo no o sansa do bata ne ho na makoma pa eda ne yem nti akogya social media akototo ayampia wono ayeka de opese na obaye baaye ene ye wo sakola ene ye dwodwo die pa na oba Asante ha no a ana ba menhia ye wo videos na da bonti obi ehwe bi no die na obi ye wo die pa na obaye obi ye wo umponi ye kan bi de ma wo ene osabre wajai twaso umponi ye kan bi de ma wo se ene ne nko wo hye mo se mo nko wanka so hima nko yimre wo wo se onko abrewa ko yi ne fama atankonwa no ena mo ko mo ho we se ye fam na mosunyan we se na time ko we se na yesei we se na matukwan we se na mayesei na mo ama na mo ba na mbeti se so se nyi no de na mo ye na mo ba manhia na yira ka se de na mo so mo ka fa no de na mo kan mo je tumu ma wa akwa chia ne se wa konta no na afa ye dai na wasa akwa baby se kansam ese gu acha mi hu fi e kire sei enti na mebo no ma no kwasem ni ya na airtime esese so kora timamufo ntumi nyi hene ma atrankonwa abusua obi ofi ba bi bedi ne nkui no ontumi nyi hene ma wobi efritete bepem ne beto aso akọ na memetia no me makọ Berekum mu yo mo hena mesement ase se ne se hunti na sabi no oba no obi na baaye kromofo ne beka cho se wono mo pa na asabusua na yi ode makro no abusua na yi ne de makro no kro ne bam at a time aye hu se ohina ye sei woto mo fa hu die so wotete wo mo wotonton japade na se wo hu se wo po masin mo mu ho ba bia ohine no ebo wo chimpire eno no mo raise concern eno kwa no mutumi fa mo pentu no mo bon kwa adu wayewe na ni rua na wo hye na sini mo mafra asem no na ye bon kwa adu e bon an ye tu no tumi fa no ntu obi ena tumi fo ano so enka se mempe obi umpe obi aso ye hwan aso wo ya de ya umpe obi etu de asem no kokoto awoko ka no koto na injunction o se de na awoko gini ade no se wo wie na koto bu asem ne ma wa hwan na ade kosom no hwan na je kodwa ne hye wonsa ukosan ya kire hwan etu wie no di asem no koto wo di okonwa no koto dem ho
Kontihene say na so wonte ase de opa na obe ya okona court bu asem no na empo de bi ma wo de akonwa no court ho yenyina ya adehye akonwa to anipa wo hakwa betumi aba ba ko penetra akonwa so yente ase sa oya dai ba ko penetra akonwa so krom ha so yeni ye do bi semina so asante yeni obi ye do bi semina so ene yeni de wo hini we kwa wo na eba ene yeni we dibi ndu esusu nko dibi da bia ye raka yeni sa nyema no ho enti wo fa bi te akonwa so a enye wadwen se aduru so ena we ma adibi aduru me so me ma so we mo adibi aduru ma me ye nya ne sa wa ha akonwa to a nyina ye kopre se mimi nuamo ene nan kura di a metumi akopre bi menya ye nyina ya adehye enti woni bio wadi bio o ma me line di bio o ma me line ni bio na mu nyina mu ya busua de wo hema no hye ye hwe ni pasu no nya de onuamu adi bio ye hwe do ye di akonwa ne ma no betuma ni ye o ye hwe de ni suru ne ban na akonwa safata o ye hwe de onye sadweam ye hwe de ye on na afiase da ye hwe de on di mojafra ye hwe de se bi ne ho akwa bi ni dem niema etu mo bi nia konwa no eno ne yehwe oni pa ne ho nzo hema ne tsase no hwe mo se asomasi anaso abenti na beboa me ana ono na listing na we na mi yi no a eno de oyi no woyi ni wi a oh we wa yesadweam no woboro yeyi na firim simple na yehwe niema we nyina mu wane ho na ni nyina ebia odi bi mu na bia mo no a bibia no osi kwanse ama ni nia konwa ne bi enyi emfa ho se ni nua panyin ne di ye na wawu abeto ho obetumi adi ayini saade no ha ini saade no ha ntimonti ase na wo mo raise agenda me wie masem no Joyce opon se hwan ene mama bamo Indian man no mo promote sanse hunu no social media no so no etwa enu amopo mo mpo Berekum Manhyia waba wabedru enti no ene monkotopum ese de wose ye bia mamanya manye kwan so anano ma ya asoa na wie na de me kan se hye na ya wie no gazette no eho na me ba no aburufo no maje house na boso aye mo modi munkonwa nyina akogu house ho a house wa akwa abeka part of munkonwa ni munkuro no yempe bia te house wo se be kwakudu onom e di CD form se be ko na wakotu onom no na obi abeta onom so your house of chief president it one sign yes suturo minu meni hane sewei ekoba sa asampade ye ko na no no chief justice ko hweball eso ni ha ya nka asem no next month 27th ene be sa aka asem no yempe se be sa ye sampade ni bi se de ye di kaye no ba ko no ya go ye ho de ma mo ye namra kwan so no Berekum ohini bia ni ho yes hine ba ko pe wo ho some of them say sa mo dwe no wo ho dada ye jafla be ka ho yate na we ne de ohini bia ni ho ya gazette no we swan wa fo mama nyama ne kwan so swan achi kuru abesu achi Kontihene ye ko gazette no e wo house ye mpese beti stories this service hunu ni free ni masem bia wo house ho ye mpese beti bibia e wo house ho Midemusi ha medin dia tesem hene kwaku ha ADUMASA TV bomodin ya na hweyen aha ye ka amamre ene amane ho asem Chieftaincy ne bibia bekoso ewo Ghana ha nyina ene de brem makram